Multimedia. Director Obi. Nancy Semni. Director Obi. Ɔdɛnsi. Opa to me agro wani so. Emu wa damma ukwa kyese undandwe unda se wo se eneme. Di agro na ka obehu. Me pasa pra, me pasa. Adwoa ti dem na bra baka se do ba ho no. Wa so ku tse pa de se o pesa. Pana pa. Ma de be. Ekudi be si wono mo no. Ekudi be makofa ma. Me. Wo na okokofa. Me. Na ha ho na ba. Ma. Ekudi o ka kire me kura wan fa nkire me. O ka kire me se mo magudie na me la kobɔ me bra. O fa nkire me. Me ni be bi a hye. Makofa yi de. Na ide na ide o dem wo. Na me se me ye. Wo na se wo fa bo sompim no. Owura me da yi. Owura wo de me agudie na fa nkire me. Na me ni be bi agudie so wo de hye ye. Buachi. O ma ja ma fa sa. Wo ye wo kwala bɔ ne papa. Ade me di mo wan ka so. Wo tire fa kuntuna se. Akofa ade no. Afiri den ma. Mame, wo ka te wo ne mame a me ti ase. Ade wo ka kire me. Wo fa hye me sem. Na ha na ba. Wo na ba ha se. Ya wo na ba ma wo gbedo ka kire wo de kire me. Wo fa kire me. Na me se ni me bi a hye. Ade wo so ba mo ka kire obi a. Let me fa. No focus on doing so ma. Na agina chi na ya sa no. E bi no me se bi sa de wa ma se mo so bi ade ne ma. Ma me fire. Eh! Sa no tie. Me se me fire. Me ti say. O de se bi mu wani. Da bia na ne akula yi hanso. Se bi be ma won so. Be be wo bi won sha. Ade. Asambe. Bra. Boni bi. Wonu ko brachi o pe dwuma ye. Na wie me ne guso awa ba chi ha se bibia ni bo. Na se wo ye dwon labor office a wo fe ni pa na. Se ni wo office ne se wo pe dwuma na o ye no. Oh, yeah, men, yes, sir. Kuran won sha. Na gold na sem so on ne kan so. Am kuri. No na ne jira ha mo gold, we say gold so abefa so mfa yi. Me ka gold asem bia o. Hey! Ka gold asem bia wa. Ebe dey. Ka gold asem fa asem bia. Se si hawo da me bata. Enya ka ya ne jira se wa befa no se me fa. Yo fa se. On ka so fa gold. Ani on fa so fa. On ka so fa. Ofa. Na no ho na. Me hu ya ka kasa. Ofa na mo ho na. Ma friend. Ma trans. No ka kire me se o board wo ho. Nso ma me na ya ko bra. Ya o ka ya. Mo ka me ka. Yeah! But when you are here, you are yeah, man. And to go to on a man who you pusa see anyone. O me ho. Nothing to see anyone. Ma mo shira so e be che me. Mo shira so. Wo ye da ho no mo no. Wo du no ba ye mo he no. Any wo yale da ho do he no ye doctor no wo confirm no chen. Fisika no koma no. E wo de tumi ko ho. E fi da de. E na ayera no. Wonya wo di tia busuan tem. Wo ye papa criminal pa. Dina ko ka Nigeria no. E no fasa ma so o. Wo so fasa ma me so. Ye do no. Hwɛ atra. Ei, na abusia gold. Na ma mi ko wo. Wo di gold ye gya me nim sɛ wo ho ne wo. Ye busia. Wo se no. Me no wo ti fia. Ye so ba ma wo. Unu no ba ya no de no mo ye. Odo ma wo. Unu no ba ya ko bona mane no. E de no mo ye. Ma bi da osu o de no mo ye. Jesus. Wonderful. Mami ye gold awi. Wo so ye kronfo no kaka che unu ba no. Mo. Se manya hu se wo we. Me ha no bebre. Yo kwa bo ba ya amane. Me return mo. Gold no so nyame ayi adoma yera. E kwa bia be fa so no gold ndi amaye no bomu. What? Ana nyi bi na wo. Me nyum na me meto. Wo tsira wadwe no. Me kyina ma adwe no. O so fu akwa no ana so me nya kwai. Wo mu nipa no. Ha woni wo mu no. Ofa, ta no tie. Oh, na me wo fa se. Oh, na wa se me bo. Wo se gold. Ke me gold. Me na me be ma. Aya wo gold. Eye me na se me di ade. Na bansa na gudi ma Mo, na me kyina wo no. Se akodi no enya ayera. Eno de enya wo wasem. Yo mate. Se boa me. Sa ira kura ye nhwehwe. Na me mfa ma wo na wo ya akora. Na wo fa bobra ne hwe me. Yo mate. Wo ma me de wonye wo. Wo ma me.
na wode bra ekopo sokoto ana bra ni bitu nsi ana oto okoye na shark ti bra no shark do wini pa no o ma meti me we shark no fa bra no o ma me hwini o hwe no me do nyame Wafa. Me na me kame kasa pa na me kacha. Yo mate. Me twa ntrent. Enti wo de me ko bo me nua oba ya amane. Na de wo ni me na obetu kwai. Ya ko ba bi obi ebe hu. Yo mate. Yo. Ana wafa. Me kokuru na koto anka aba. Na anka nyi de anka wo de hede. Enye de wo hede kura. Enti ko me bi de wai. Yo mate. Yo wafa. Wo de yi o. E me ko me ba ti si a. Yo mate. Wai. Yo. Odu adi be manipa ye de mo fa si ase no o be se no ha mi nua ba we Ghanaian spark here na be bo wo ya fu papa o be wu pebre eh o be wu shi table pebre de hwan de be tu an kwasi amana sa yeah mi nua ba na ti mi o Mami, I say, maybe I am can't my butcher and send me the show. I'm discussing to know. You cry, na unyanko panda Roma. I am a dofo, Adwoa Ponsa. I need to me fascinating a man in our door. What timidity pim, every rasa. I could pay with the canny be their premi. Say, Menye, I mean, for him to cry. Uncle Bruni Coco Crew. And she jumping in for say, I send Bias no, a more dance here. Said the bay announced who do any creature we see a behundi echoes winty, and my twins are friends one raha, the dimwa dance here. To whom more and winty and no one. Aso. Bede me sem biso. Wudi ase mu adansi. Oh! Ana na minimu adansi. Aso. Fence no na ne ekase. Bible kra me di adansi o mu se. Oba be ma beja ne na ne naja. No de no abata ne yere. No ma ye honam ba ko. Sese ma ye honam ba ko. Fence no ana na ya media. Ano wale me media biem. Aya wodia. Enti ade na me be ko. Na waboa no na okupa bibia ba ebebu ofie na me nyintum aso oya de ama me ho adwure me aso kono fo me gitum eti wo de fama no me ya dance me di ho dance ama why It's not say another pay mama ene o pene so wa hu bi wa wo hye ne pefe adi ho dance say wa so ene di sika ma wo ba no so fa ntu kwan ya wo di mo dance me pene so pa hey ade pay be fia me pene so aso me dododo fama no na me se bi papa bi be firi wa ba oh say mama da pay nim se kroma nim se de me ni Adwoa Ponsa de te se be ba fan ne fom madam for preko pe se kra ya nua kra awie eti mi de nya mie ni nukra ni obeka asam ne kire me no me dwini kwa kire hu se da bi ni pa akofo kra ntumi ni sa se hu adanse eti en famra na asmoda no wa afa be wo ba be ma no fa wani hu bi e bi kra na fom so ne ye ni watu yefo efri sai wi ase de ehunu bi danti e na abo asere wa he o je ne ba agura wo so yi ne ni ato nchen ye se ne ba no hu nyani fo ono na awo na ade na so de afa na ni so no eti wo ya de wo so hwe nchen e bi ana se be nipa bonfo bi de ade be bo ne kwa achi enu ntia eti da chi asem nti na maame ye pese ba tan wudi adanse na eti se wo so wudi adanse de a ene eme Agyiewaa me so mehu bi wase so wudi adanse amani Mami, Agyiewaa kwade. Enti wo fi se me betena ho. Am obaya de fefese. Enu nyam samasi dia bese me. Enya na mawu.
Ani na mawu. Na kana body sano. Kamidi jaba tumase na mana wote. Mama ya da papa. Ensida. Me oyo kwana na. Ensida. Eti me ka kira mo ne se me eye mani so. Na ye me fe. Na bibi papa bi nso e beba be piem. Ti mana wo ye da wase aka ni we nya afama me. Aso. Bede me se me bisa wo. Ose udi asemu adansi. Trodo. Udi mo adansi pa. Ena sikani ni. Ne me mesla osoro. Eni asase. Ena me disikai. Emma eye ankobia. Kunu. Mi kunu ankobia. Mu medi asemu adansi. Mu medi asemu ntintima. E wo finfini ha. Bam. Isane nsem. Faman. Ena da pa. En tampa na mi nua aka ne sa no. Oh, nya botere. Yo sa se bo awu kan wa jibe sa wo kan ne sa akwa esro ne fom wo fro mo a yo mo ye fast no. We dey nya fast. Ebe ye ku. Yes, se dia ya no no. Ye we yi kura kuta. Ai, sike ya fe. Mami. Ei, wo be ya de. Enye sika ketu. Ai, hwe ne fe. Ye ma so. Sika puto puto su asede. No kuro. Ah, na de obuga kwa de beba. Enye sika ketu mami. Yo. Sika do posu pa. Yo. Ba ko kudro fo. So ato shi ni ntale a be ko nyina kura. Yeah, aso. You jump on sir. Semensia. Oh. Ah, me do wachi. Me do. Na je wa ya mami se man kaiwa. Se man kaiwa. Woni mi ni. Wo kan iye man kai no. So wo hu te say Adwoa Agyiewaa. Enye go. Wo hu abrafu ya. Ya num duku bla. Twi me brafu me nke. Focus. Ani ana ka bro kire ho. Sem E ba ga na ha. Sem Na ba ha dia me no me no wo beka. Sem man kai Ai, ensi da Adwoa. Mate. Mami ya. Safon penenfo. Se eye mi kunu ko pumpuni oti hui. Wa be ka kire mo se. Me obaya me si me ja na waria. Eye no kwa trudu. Amaria no me jai. Mu wa ha na me ni nua bema. E ba ha. E be ka bibia kire mo. Ese susuan pa se me ni mi kunu abre aye kokofu na mi kunu se wo go to koko yi e dia ko ma ne wo fa se to kwai ampani ampa ubuni akoto koko enti aware no me ja aware no e no kre no be ka kire Obaya. Sofo. Oyo somfo no makoma dawo so. Me pewasem. Nti ube kai da ono nua be ma bosom pem eba ha. Me gina monim atwi e da yanim. Se de oye ne ye dia emfa twere ho asem ne twere nyame asem emmobra. De oye emfata asafu panire bia. Na me ko se ye be asem no nyabotre me suma sofo ma be kura ma ne bo fie ba so me no be kasae. Se awareja ye enye Bible say me chi awareja ye. Even atwere for Pharisee no Sadducee no ebisa yesu say wodie na beba na de na be mesi beba nti obi betumaja na yere ana ni kunu na yesu ka kire won say gese adwamambo ana owu na betumatete ba ni ntem owu mai adwamambo mai ade sai na fe ba se na maame o makwanta yera yi me pa chewo o kai no say Joseph say Adwoa ana adwamambo eti metra ho e ma ko pumpuni e fa se kan to me mini ho e twa meti asa na tete o nsu ko ni e kwa pumpuni ni me fa so for wo be the chance awui na me kwa Kristo e ne aso ma ko mu a e ka di pumpuni ni e sa ka me kwa ko na mo do ya hey Obaya si abusere wase no kwase mpa se entwa yie se na yaade nanso so asemi ni ho ewa asase ni so a de se ka etwa ni me dada asembia anu ya neka jamanenka o Kristo ni
When if I printing yet, yes, already. Obaya, Mr. And my was said they watch the pad and cow then come and can be and shemu. Ah, Obaya man can be and shemida. Timmy when it to yenny. Why, Obaya? Now worry and sarcabo. No more worry for fair. Move free, Mamma, by burning Mamma to bring no worry. Come on, they say, Bema yet. Say one never found. When you know me, that's no why, dear. When you met to Nessa friend, why you couldn't come and share any winner? Why, Obaya, Mr. Fashion. Now let's have a catch on the stairs. Find a warning. Oh, Jen. Some Please to any. Your bonny auntie no be we. Fashion away. Now, why dear come, nation your man when you're Miss. Anyway, Yamie nim no Ukrainian. On your basin to be a Macoma Dawson. Dear we, oh, Yafa, Bimbo, Abedifo. And yet, as one share one bread here, you man, can you open your own and set your one of the same face? Nanso, or far, a crime be so adored as for an emperor. When you are here, and I dress them now, so the brands no can be a mrebia, nim said, or be a genema, your morning say. Now, one here, no one can be bim, say a football about. Now, quite say, yam pewasam, and ye jojo. And so one you know, shall Safias, Ben may near him one order in the back. Ma o man nyina di wachi e ba safo yi e hye nyame anyonyam na so dey yase ya ka ma afi no wa di nyame asem ato nchen na ekono wa je ekono ama ho na se ka bia na so wunti a asafo no wale mra de adwuma se na ewo a wonim no ye tintim asafo yi mra na o ka ho se wonim mra na de na mra na se de adwuma ti se ka bia na so wunti de a na se na asafo no chi mra na ese no Paul kura twe ko ma Korinto asafo o ne ngoma edikan mu etire num titemu ba ko ne ko no o kire kwan ayemfa so se nipa no se on tena Nyankopɔn wo sam ne mmara no dia ye nyina ma Satan na Satan se ni padua no na okra ne de Nyankopɔn agi ama onyankwa agi mmara Yesu Kristo be samba ye ni onyama etoso minu no enti se na ya de na ye gina asafo no hyehyɛ so ene Bible so atuwa san fi asafo yi mu udwumadie bia wodi na asafo mu no fato asɔre ne yɛmpa mo mfiri mu ba tena akyire hɔ udwumadie nyina ne seize kɔpem sɛ wonya adwensa kyerɛ a ɔba yɛnnu adɔfo no yɛbɛsan agye wo ɛnyɛ ɔtan na mu asafo no mmra wo a wonim bi na ɔdo nsa hyɛ ase ne yɛtintim yɛ no ɛne yɛdidi wo enti adeɛ deɛ hɔ no ɛno no sɔfo medamos witia na mfɛ mo ase mo bu atɛntɛnɛ ma koma ato Suffer. Medase pa. Medie men kasafo penimfuo hunti. Ena mo bua atenchia. Wotie me. Eti medamo ase pa. Menya dwe sachra. Let's find out pen there. Bible said come be it no ni pen so nyame ni so no you work. Abodi beka wa na efuntu. Obudia na ayera no. Efli ufie, efli umoje. Me fie de na maya. Ana no madawro. We de me fie se bia nya be se bia. Me nya kwantankro. Ye dos. Ti kamo chile me de chepra kokura. Na kama kubisa. For company limited. Me say denchiam. E you have was a condemn. No what the wow. Me go ton condemn. Na say me classmate for whom ya na almost me. E dey asem kura no me. I don't want to know when I say, oh, could ready we are good. Ɔdɛnsi awie cry.
Hey, where Obi-Wan multimedia? Ɔdɛnsi. Director Obi. Yankopɔn ɔnhyira wo. Ɛne unyuma pa. Ɔde somo my Ghana. Ɔdɛnsi awie wiase ɔdɛnsi awie kra. Sani anantwie no. Dua nka ne toa no. Ye sasona nka kɔfo nsɛm ya no me free say from till down. Ya no more dance yeah oh dance yeah cry. Send your name no nibi anka ne toa no. Yes sasona nka kɔfo nsɛm ya no me free say from till down. Obeya, want to me run it do. Yeah, if he said ya dear dano, say one fan to a free to. I feel so dear one no. 24 say I want the bill come here. It's your need pepper on the idea. Any dear. Say any day dikaya out say and anyone so more. I'm there. Pia me consume pia me tisa name. Awoko na sa wote ne na wunkutuje na kasa me pa cho aya asuti Me comfort. Esu. Me de minsam ashaba. Ko no ma hifie ho. Mi wa hene. Esu se me mbeka chew se. Munhye na woni umman. Obia anum dube musuo. Mfumata. Wakwasa wo hene yele ne yare. De ma chie le bono no. Wonpa bia no wiase botumi asa ne yare. Enka ntuma mfumata. Enfo. Mi kunu de me ne me bai afa kwan bi so a. Aya me ya. Mo befa oba boni. Ene ne ba boni. Enkotu afiase. Ipese me tua ne so ka. Me fa me papa bone ente no da. Esumie. Mami. Uba no. Ofrase tete ha mama da ben. Enche kra. Na mususu say, edien e na me mfanya okunu. Enkuno fa yale a eni aduro. Bone to wo mame. Oye oduyefo tete ha mama. Na branche na bin pa. Ohene ne yare, owo yare. Ansana na benya ahondin. Ache ni moja adie pera. Iti sansio. We fa kwa hifio. Ko so hene. Edi edrei e kan. Wine fata. Where Obi-Wan multimedia? Director Obi. Nancy Semni.